wada rumani die kwa so wani die ma mesre ka bu di ma ohene ba boachi eje wo ahene abebio na ohene ba hia ahene mi wura wada ma we die yen se umre ne akwaside di kan wa fi mu me pa cha wo ba se na si hu ade krabehwe nwanwa se akwaside di kan o mampani betina mu bebo ya baso ba ekwa aba na otumfo nso eji awa 2 edi tu nyina nim si yen kambom oni mampani nyina na o menye baako na mpuntuo nso mra asanteman eni o menye nyina mu nyame ne esire no so obebo ye ho ban na yade ebe abai embeto yen ne betwam akro yetimi akoso ehie mu se na ehie mu nei to edi eni gie kase ena enyina yenya ekoside a edikan yi wura wada ma ya mamre ne amane ye nyina anim se efe na esombo afutuo be na ade ma enchirima ye ba ye mpesi ibesua asante ya mamre ne amane ehia so mo beba ne ba be hunu se ne amamre ne amane titie so wo mo nya adaje a uni adaje kura pemre na bra be hwese ne di akoside ene se ne esikro na daachi no nso wodi bi aka na oduro nso so a nso watimi ehunu de wo se wo ye na wo amana ye amana akwa kosi pepepepe yura e da wase ba nyansapo so do wase bro that's